Muntiboko, my friend in one year. these are the Muntibia here. And so when you are Messiah, don't do, yea, would I take? Would I did in a new Yama dead or Papa Obugyei, so Papa the Obugyei, the General, the Universal Captain. Oh, Papa, Nyame Nhyira, I'm a set you. Nyame Nhyira, Papa. Amen, amen. Nyako, aha, shawa no pay, children's nyakos. Manuku, baby, I will be a machow with you. Manuku is a machow, Papa. Amen. I don't for them. The better radio city, the kind. I shall also a boy who buying, and that's what I say. That's a man double you, Mamuja, D, Murphy, there. Young father city, the Tibiana, see the Asada at the man. The Raddy Africa, so I said the software down could you can carry. Or the other drew for my FM 107.1. A young home, any J. Yes. Entina, a radio Kiakuma. Seeing to the camera, I'm an achin. The young father, the was a pamphlet. Babu read our can the friend somewhere Asante. I don't know, I can come for or to some you know. Oh, invest of I can come for no. Now, number one, Richard Tete, on one to be a man. Church name, Emmanuel Banyazi, and I fought for catching a David Obugyei. My brother Penny, a friend of Obugyei, Mr. Samuel Martin, alias Obugyei. And also, I will be a Chidomo, Rabbi Jameson, so also be a Chidomo, and Yasam Ketua. And that's a bad was say. Said on Yango Pombi a srom poma. And the shower blessing a good muscle. And then you have a shishibu. See, no matter as I am your face, be in this room. Now, Metrawa, dear much or quite a fast to Shranema. Be a srom poma. Fear the shower blessing good muscle. Now, according to Bible, no one said there be a preacher, any person who will be a munti, ye key test to be a now beard or not to. What I say, 8 years, Genesis chapter 1, verse 1, would they show over a horn quan can't calculate mammoty. Genesis chapter 1, verses number 1. Adebo. Invitiation on Yakopombo or Suroni assassin. Swat. And invitation on Yamidi Cambosro. But catch us a temple, Yameba body and no hair baby over transa. Yansabwaka. Said the old form how shows through pump. Now, so I quite bonny be a Sylvia. And then the Yano Cran, no Nyame Nhyira or Tamo the penny pahuntoma. Yeah. And Passam out here says, so one change Yamia Quamuya, Yami, into a seal the Cambos run of Wassassi, into a straw any assassin. The share as soon as assassin Juma, Psalm 115, verse 16. Psalm 115, verse number 16. Or say, or so a radiso. And they are sorry a radiso. That's a CD. And assassin, or the many pama. Or the many pama. Yeah. And to Yametasro. And they are from what? That's assassin so, and they are sort or wouldn't patch of Psalm 24, verse 1, now because Psalm 89. Verse 11. Psalm 24, verse number 1. Or say, assassin, I didn't do in a radia. And assassin, what did you do in a radia? If we are say anyone what Timuna, I was no about Timuna, one. Or no, and or Sassi or Poso. Or no Sassi or Poso. Now, or the Tintim as well. The Tintim as so. Why not before a radipono? Well, why not before radipono? Now, why and big than the Trambia Concro? Why the big Trambia Concro? Yes. Dear, if he any some, or what if you know some? Then I come and Mutiano. Dear, Omanekra any answer who dear. Well, my cranny so who dear. Now, all can control pontam. Now, come control pontam. Or no, and obey a radin some insira. Said the pan obey a radin some insira. And then quajo on Yakopon. And then quajo on Yakopon. When no anyone our pet next pano. Ebusia. Well, when one weapon Yanko Kwana Ebusia. When I was shooting any mono. How much you can Yamian? Jacob Yankopon. Jacob Yankopon. More upon Cassia. It was more upon Cassia. Mama Mutriso. Mama Mutriso. No more tete upon. Not a tiapo. Mosumontre Mon Shababun was a mosso montre muhumu. Montram humu. And Munyam Heno. None Munyam Heno. On sending on Shannon. Yeah. Was a whiny and Munyam Henny. After Bisasa Wani and Munyam Hen. Are you ready? Are you ready? Or two focus here. Or two
focus Obrane. Obrane. Erade oye obrane. Erade oye obrane. Ewo okum. Ewo okum. Etimo aponkase. Etimo aponkase. Mama mutire so. Mama mutire so. Na montatete apono Na mu. montatete apono. Na enimonyam hene no. Na enimonyam hene no. Onsenim. Wan ni say enimonyam hene. Wan ni say enimonyam hene. Eyasa for rade. Eyasa for rade. Oni enimonyam hene. Oni enimonyam hene no. Very good. Wa oni ya be say the papa ni hira ne ma. Tie ni apa o. Eto Onyankopon yes ya born in Sabrana yanko. David. What does it enti or Kasembu Psalm 89 verse 11 t. Psalm 89 verses number 11. Pacha ose osoro wo. Wase osoro wo. Onyankopon say asoro wo no. Na asase nso wo. Na asase nso wo no. Wiase ene ne maye. Wiase ne maye. Wona wo share ase. Ono share ase. Etifi fam ni anafo. Etifi fam ni anafo. Wara na wo boy. Ono bo bibia. Yes. Tio etisase no Onyankopon kwa ma no befa so be hire nipa. Asro no tio. Etina me pacho James Kasembo James 1:16. Me pacho James 1 verse number 16. O say adepankwa ene free Onyankopon. Adepankwa na free Nyankopon. Adepapankwa na free Nyankopon tio. Mini anu adofo. Eti mini adofo awutie me. Mama won na ada. Hwe no bia na ada. Na atade pa nyina. Na atade pa nyina. Ene atade eye pa nyina no. Ene atade eye pa nyina no. Efiri soro. Efiri soro. Efiri han ya ne nchen na eba. Efiri han ya ne nchen na eba. Ono ena nsatraye. Ono na nsatraye. Ene adanada ne sunsun eni ni. Ene adanada ne sunsun ni mu. Na onamono ani peso. Onamono ani peso. Ene ode no kwasam ewo yen. No kwasam wo yen. Se yenye na body mu adikan bi. Se yenye na body mu adikan bi. Very good. What is it yo? Enti ade papa nyina frɛ soro agya ne nkyɛn. Eneba. Han agya ne nkyɛn. Eneba. Yeah. The ban is saying, oya ne saying, tie die ba o. Enti me se me kyerɛ okwa nya me fa so bia soro mpoma. Ade to ne ma so. Enti na o kyerɛ mu Isaiah 45 verse 8. Isaiah chapter 45 verses number 8. Was it osoro? Was osoro? Mama tene infri soro ensoso. Enti Onyankopon ba matene bi firi soro asoso. The shall bless ne ba soso. Na infri mununkumu ento. Na ebe firi mununkumu ato. Asase muwe. Na asase abue. Na enfa oje mra. Na ade oje aba. Na ene tene ne imom imfifi. Na ene tene abom ayede afifi. Mi awurade. Ono awurade. Me na me boy. Ono boy say ne ma tio. Edi repeat ono e ho de repeat ma me pa. Me pa cho wase osoro. Wase wasoro. Mama tene infri soro ensoso. Enti tene beba ade pa beba efri soro na ayede asoso. Yeah. Na infri mununkumu nto. Na infri mununkumu nto. The child blessing infri mununkumu nto. Asase muwe. Na asase muwe. Na enfa oje mra. Na fa oje mra. Na ene tene imom imfifi. Ene tene imom fifi. Mi awurade. Ono awurade. Me na me boy. Ono boy. Yes. Tie ne enti kwanya Nyame fa so hyere nipa no. Be kyerɛ wo. Why be daw? Yeah. Wo dey yanhwɛ Psalm 78 verse 20 wo ya di do a. Me pacho Psalm 78 verse number 20. Verse 20 to 29. Me pacho you. Ose hwe. Wo se hwe. Obotan emensuo tuyi. Onyankopon ye bi da. Obotan mensuo pie ma Israelfo nya bi no moy. Na esubontene esene. Ama subontene esene. Pa no nso. Ana pa no nso. Obetumi ama. Obetumi ama. Na wapenam ama ne man. No apenam ama ne man. Eti Ewurade ti ye no. Eti na Israelfo su. No so sade ne ye na masase so Yesu. Ye bompa me to ande ye nto. Ye se me bra. Chesa wa unsade ni person no sa na Israelfo no susu. Yeah. Eti Ewurade ti ye no. Eti Ewurade ti ye no. Ni bufu ye. Ni bufu yi. Na oja so Jacob mu. Ana jaso Jacob mu. Na ebufu so asori tia Israel. Ana ebufu so tia Israel. Efise wanye Onyankopon ani. Efise omo anyi Nyame ani. Ene nipa bebre anyi Nyame ni. Obi kwa manem kakra bia na no rawo. Obi kwa manem kakra bia no osu. Odua me pesa me chance Onyankopon chira obi satellite osoro. The shall blessing osoro to so a. Me say ade bia do nsa beka bia e be prom e be koso. Ade pafri soro agya ne nkyɛn na eba. That you obeka se bo a. Wo se fise wanye Onyankopon ani. O say Israel na Onyankopon ani. Omo afọ mo ho anto ne nkwaje so. Omo anto ne nkwaje no so. Nanso o se wiem ton osoro. Ento Onyankopon hye wiem no to so a. Otum nso wa so dia wawu. Papa. Go bia soro pon no to so a. Na the shall blessing fri so gu so a. Na no wase enipa afibia ni wonsam no. Wo wa komadi mu no na huhu sam ne huhu bra wo mobi no se nipa ne na Awurade nhyira ebeba no so what is entinya sa wo kwa so de keke no wawie o next week ma tell the into us many people are called but you are choosing odofo ye gua so ndam toyo no Kristo ni twempna Kristo ni wo boyfriend Kristo ni wo girlfriend Kristo ni ma purchase Kristo ni chaloto Kristo ni di konkonsa Kristo ni twitwa nyonko na ndi Kristo ni tunyi nsegu Kristo ni awia no ko bosomo
Kristo ni akobo bidia Kristo ni chemanso Kristo ni ye gay Kristo ni ye lesbian Kristo ni ye masturbator na pesa wen mu kwaswa enhira be na benya firi nyankopon ade na yamia bia so kan ya to was a tomb for Diana no Nipadi. Tomb for Diana is up on the D. Omodiani de me. Na Oma a poem from a bawasro. And Oma poem from a bofrisro. Or ni to me a chain and a form from a by. Not need to make chana from a by. Na autonam ego so some foot. Nam is up for some foot. And it was a puano was some puano. Oma to Tom and Sabam. Oma to Tom and Sabam. The Omdi me a broso. The man a broso. Very good. But I said it was a gap for 518. The entire brain any. Mepacho Ecclesiastes 5 verses number 18. 5:18. What's a share? What's a share? The man who said a year and he said Solomon said the one who said ya pounds on the side. A first obedient na onum. And when first and could be no anum. Na own papa, I will never we are singing them. Papa will ne bro we are singing them. And then quadro draw out when Yakopo and the man in them. Quadro Yakopo the man in them. Na eno and then it's a fan. When in Nipacha. That's only Pabiro Yakopo a man of Hunya dear. And so the Pabia Radima Hunya dear. And I don't do. And I don't do. Na a man who quite said only be. My own quite said Dibiano. On funny said nature fan. Father saw Chafano. Nana Ninja, I want to bring no one in your Brenman. When so, when Yakopo said, very good. Yamia said the Pabadi Diano Mame. No Nipa, Asumunya Messa. But I said, no, I know. The young show we are seeing. And as Sonson and the Paddy Friba, or be as from Pama is up when you're the I would demand. Yes, it was a sound who did now at the Oman. What I said, it was Yakopo Beers from Poma. What I'm Genesis 7:11. As a miss, young comparison. But Genesis 7, verses number 11. Verse 11. Okay. Verse number 11 was no one quite a film at also a hensium. So, Nyame Biasra, Monjo, Metro was Noah, and quite a fear to Swahin. A hensium. Was so many 8 years, was so many to some was so many that do nonsense. That near 17th of that month. And then what? Sadana, a bunkasi anunso any papai. A bunkasi anunso any papai. Na osrom puma buebuye. Ana osrom puma de ebuebue. Osro to asase so pi. Enso eto asase pi. Eti osrom puma buebuye no. Enso tofri soro eba asase tie. Onyabe bia soro empoma to so a. The shower blessing fri soro a. E prugu so a prom. Abra baba se due se so bonte ho na haba mpo. Sa. No to asrom wo so a. You are in problem. Now, who are many of who are so we are in so tongue so. Dear, oh, yeah, Kaho. Was it in so to us as a soapy and your nine to us as soapy and your nine? Yana, that's said they are a sad and I know what enemy. I don't know any Sam, ham, any effort, any no, I didn't know I any my bassa, a quadacan. One and more money now, only more money. Said the one suit, and it was a boy now. Said almost any and more was a said the musu etie any entubu nyina said the musu tie pop bie soro bibi papa bi firi oya de eba amasase nya aduane ma nipa nya bi ya de edi before say Nyame de soro bato so no oba bie soro mpoma to so no oba kira de oba ye oba bie mpoma na ma tienie pa o eti ya ntwa oto soro mu nso asem be na esi Genesis 8:1 Genesis chapter 8 verses number 1 insuo ne twen ensuo ne ba twen na Onyankopon kan Noah Eto Nyame kai Noah. Ene emwaduma nyina. Ene emwaduma wa adaka no nyina. Ene ntotebo nyina. Ene ntotebo nyina. Ah wone no wa adaka no nyina. Wone no wa adaka no nyina. Na Onyankopon ma mframa bofa asase so. Ene Onyankopon ma mframa bofa asase so. Na nsuo no ano bre ase. Ene nsuo no ano bre ase. Na ebunu so wo eniwa sisi. Na ebunu no nsuo aniwa ni sisi. Na ebunu no nsuo no aniwa ni sisi. Esisi. Na osoro empoma emutotoe. Osoro empoma mo ya da atotoe. Na osio a efiri soro no eja etoro. Ene nsuo no efiri soro no eja ato. Na Nyame bie empoma obia ensoto otomo a opasi tianie pa o edi pesa mbisa sa wa bra bono hwa sabre e kone san wo ya hwa sa wa bra bono wa wo asomdwe wo promprom se dua bi ensoto guso a enyini na so da ba ne brem me pa cho ya hwa so wa bra bono kosa hwa wa adwene mu yeo na so akoma mu yeo na dia wo ye tie Nyankopon wo ama wo won twetwede akotwetwe ka bra wo no hwa wa kwa mu ye papa Elisa say ya wo sansuru bua empoma bua ede ne paba yes otomo a
na akwawiye so na wo kro what I say say na tell ya yanhwe Deuteronomy 28:12 obeka se mo Deuteronomy 28:12 me pato Deuteronomy 28 verse number 12 o se Awurade bebu na de pakora bia eye osoro no ama wo enti Awurade se men kan cha say wo yoso tie mo na asam na wa brabo etre onyame animu a o se men kan cha say obebu na de pakora bia eye osoro no ama wo bia na de kra bia papa na wo so na eden ama wo kan hoye wasi Awurade bebu na de pakora bia eye osoro no ama bia na de pakora bia na wo so na eden ama na ato wasase sunsuo e woni bremu obeto wasase sunsuo woni bremu na wasira onsa no adwuma nyina afa no obehira onsa no adwuma nyina so wode befam amanaman pi amanfo beba ho besiabo tie wo de befam nkrofo bebre na wode wo mfam obi ho biribi nko besiabo ba bia sa okope obi sika kope besia sa ho akyerew da na se wotie Awurade Onyankopɔn maransam na se wotie Awurade maransam a me se wo nei a me ka kyerɛ wo nei se obehwa awia na betwa brabo pa bia bode a ene Awurade de wo beye tire ene Awurade de wabuso no de wo beye na nyedua no mfa wo nyedua obakosora na wo mrase da what you say tinyame bie empoma to so a the shall bless no to so a abra baba prom unkwa besia bo amafo baba wa sa wo sika so mo ba be pa bie firi wo ho what you say no wa suma ye de ajo when your peace asumdwe e Awurade ho what you say and Awurade mpasa ne baba ko oha mu eto ba cha do ya obabia srompo mama Malaki 3:7 hwe de obabia srompo mama Malaki 3:7 Malaki chapter 3 verses number 7 asudie a enam ofom so ba wasi asudie bi na ofom so na aba efiri menja no mbre so wasi efiri ya jan mo bre so ana musa ni free masedi tete ani asani brane nchen musa ne mra me nchen sa brane nchen na mesa ne maba mo nchen na ba nchen no so beba wo nchen asafu Awurade no se Awurade na eka o na mo kase aya ye kase edie mu na yesane yensan yachi onipa bafom Onyankopɔn afa eti gwina ho e wasi mo giri se nipa bafom nyame afa sede mo refom me sede ne yafom nyame gidi say majority no kwasore keke majority no okya sondam but on the left and right Christian or boyfriend or girlfriend Christian wi an ho kwasha wo Christian pa budidi Awurade Christ ana nyame no mo giri se nyame ya kete nyame nya ketwa za o nyame nya ketwa za o kwai wase na mo kase aya mo kase edie mu ne yesane yensane onipa bafom Onyankopɔn afa sede mo refom me fe onipa bafom nyame afa sede ne yafom nyame fe nanso mo kase aya ye kase edie mu na yefom fa edie mu na yafom nyame edie be mu na ya mistake etie nyame entotoso dudu ne emaso afarebodie mu tio entotoso dudu no a obi si mentua no a wo de wagya to mu no na ebe unhira kra be firi na ba tio wase repeat ho no edie mu ne yefom fa edie mu ne yafom nyame isa na ye kase edie mu ne yafom nyame entotoso dudu wase de wafom nyame ne say entotoso dudu no ene maso afarebodie mu ene emaso afarebodie wa sa de ne yamienu o emaso afarebodie ene ye fra no offering say offering no ene ye de siesia sondam da bia meka ene ye de tonkonwa gu asondam collection no eno anso ne ye de penti asondam siesia asondam tuto eniama decorating Yankopɔn asɔre fie dia de bi bua mobrofo ne ade enti collection na yeto no eno ne line ko ena so dudu no eno so na Yankopɔn enkrofo mo ya asɔfo nso edi taduane di na Yankopɔn enhyira nso apragu ni paso no ene wasɔfo bi aye na no denden se tight de atwam ti wase de e ma yankwaso no ene wo kyerɛ ntie wase edie mu ne yefom fa edie mu ne yafom nyame entoto dudu ene maso afarebodie wode nnome adome mo enna ma nnome ye de eya ka tie maso bi nyeje so saa debi emo bi nka bi nwa so ma timu nya ode uzu betua dia ya ode ubetua na uzu anya nchira ro so bia biri wani so sese usare obi wo kro kasa mo ya kyira sofo a utia na wo yesu edi sasa ukwa dwuma ma na de wanya wabia na abedi na so sofo nso si Onyankopɔn so sofo ntwa kra so no bi nso tia nso dudu ma sofo mfanta bia ni dia uzu adwalai sa na nyame ahyehyɛ no sa na ahyehyɛ no tiedie wase na so mo kase esia mo kase edie mu ne yefom fa edie mu ne yafom nyame afa entotoso dudu wase de wafom nyame ya ntotoso dudu ene maso afarebodie mu ene maso afarebɔ collection na yeto asonda mu no sa de we de ni nhyira ba no ade wo kyerɛ no eno ti wode nnome adome mo eno ti na ma nnome ya kan
Every say. Me na more from me afa. Ya fum Nyame efa. Omemunu nyina. Omemunu nyina. Momfa entotoso odudu no. Ento ase fa entotoso odudu no. Momfa ni na embra adekora dan ni mu. Fa kwaduane kora dam titi. Mission house. Ese tembia. Maka so fufie de. Ese se duane pass of fufie. E so sofo de odno tanya hoho. Yes. Osofo tanya hoho. Papa what is it? Ento ase. Momfa entotoso odudu ni na. Nyina. Embra adekora dan mu. Fa kwaduane kora dam. Na eduane entena me fie. Na duane ntran Nyankopon fie. Uye we da bia. Balamfo de ya tro na me ka kire no. Uprimu akwam na mfa me ho. De ya tro na me ka kire. Me kire wa mo se Nyame asem yenyi bi mfirim. Ye mfa bi nso nka ho. Enti wanse Nyame atro kwan ya obafa so ahira no. Na me bia so aye de akira no. Ko wase mo fa ntutuso odudu nyina. Fa ntutuso odudu nyina. Embra adekora dan no. Na eduane entena me fie. Eduane entena Nyankopon fie. Na mo fa ye nso me nhwe. Na fa we so Nyankopon hwe. Wa won se bi bia no ase fa so Nyame hwe. Ba wa de wa kira de be test no. Yeah. Wo de tua na fa so Nyame hwe. Osafo Ewrade na osie. Ewrade na ka Nyame. Se meri mi osoro empoma me mamo a. Se wo yesa, o mi esoro empoma anya dai. Amawa. The shall blessing me. Yes. The also the tight no. So mi esoro empoma no obi a na shawa na eba no. Enhira na eba no. Na wo be hira won sa no adwuma so. Ma obi bia ye no. Tua se o mi esoro empoma ma wa. Wase na mo fa ye so me hwe. Fa wo so ne hwe. Asafo Ewrade na osie. Se meri mi osoro empoma me mamo a. Empoma ma wa. Na meri nhwe enhira me ma no. No hwe enhira ma no moroso. Ema ne mroso ana. Ema no mroso ana. Na me ye odidifo no mama no. Obeye odidifo ama wo. Na wa mesei me. No amese wasase so aba amo ade bia do nsa beka sase no nsai tete utua utati papa. Na tati twan bebre ntwi ntwan correct. David. Ano so na nipa bebre no. Obu a osisi Nyame, obu a tati no okotua no. Ose wa no mom Nyankopon de no. Eso asan de bi hunu nipa mobrofo mobo. Ono tati no okotua. Wow. No asan tibi de ya mobi. Na wonu nyansa chi Nyankopon. Debi. Onyankopon se chemudu, onfa so chemudu. Fa enkron. Na fa ba ko peko Nyame no. Wo de enkron no, wan de fa bia nya do ye. O Nyame de ba ko, anu no ani sa wo ho. Na be de Nyame ahira. Oh. Nyame kura tra ya hu sa wo akasa no akra atrimodin pa wo sisi tese wa bokro no a wo na so aja kro no bo ya sa fa wo ba so ndam a wo de kro no na be si Nyankopon so. Ana wo bo Nyame taate ho kro no. Wo ya sa wo hu Nyame. Wo ya sa wo hu nhira. Wo ya sa wo nya sumdwe. Ata se ti Nyame pese de wa kan ye na hwe no wo de ye ma no na hwe do no so do be fa ata se onu no wo soro na wo fo na de pa nyina firi nche na eba ana o se poye ni atoye ni asase so nyama nyina ye Nyame dia da be de na wonye nsem nhira edi fa Nyame akwan so na hwe do no ade wo be ye onu na nhira wo ne ho onu na tumi ye no dia onu na o ye ohin kese ata se tie osomfo we so me hwe Fasa di so no hwe. Asafo Ewrade na osie. Ewrade na eka. Se bi mwe osrompoma me mamo. Osrompoma ma. Na mi hwie ensa me mamo ema na emoro so ana. Hwie ma no ema wo ma emoro so ana. Na maya odidifo na mamo. Obeye odidifo ama wo. Na wa mese masase aba ama ho. Protection. Wo ye bibia asase so aba odun sabeka bia emo. Na afuomu bobe aba so amamo. Afuomu bibia wo de be hye asase bia no. Esa wonya aso abate. Asafo Ewrade na osie. Ewrade na eka. Na amanama nyina bebu ma hotofo. Afa wo yesa amama nyina behu sa oho ya dai. Oho ato. Na mo beye anika sase. Afa wo beye anika wasase so. Asafo Ewrade na osie. Ewrade na eka. Yeah. Wow, when I hear Nyame bia soro mpoma amao. What's it? Tua tight to collection. Bia wa komam. Brother, Onyankopon nhyira na mani pa odifo. No brajuma de. Wo be bra. Wan fe Nyame akwan so abo o. Wo utrimo odi mo Nyame so asonda mu pa de a. Ani obebre. What say enti fe Nyame akwan so. Na ye flexible. Luzo homa no. Na ka do no asam no be twa afa. Na asam no twa afa no. No so siesie nhyira wo so de amawo. What say enti ma wadwemra ho so papa. Enti Hebrews 6:7 obaka se mo a. Hebrews 6 verse number 7. O say asase enum nsu a etaito guso no. Asase bia enum nsu a nsu taito guso no. Na efifire aduane a eye. What? Ema wona wonti wodo Nyankopon no. What ti ayo. Asase bia nsu to guso no. Bon asase a raining season ba. Yeah. Nsu to guso no. Na efifire aduane efifire aduane eye. Na brother, nsu ntongu so how can you prosper? You better not prosper. You better know what to. Better know anya aduane. Ti was asase a enum ensu a etai etogu so. Asase enum ensu a etai etogu so no. Na efifire aduane a eye ema wona wonti. Aduane eye ma won munti.
wodo onyankopon no enya ne ho ensira no bi wo omudo onyankopon no enya ne ho ensira no bi wodo nyame anso benya ensira no bi na de efifiri enkasai ene hweremo no wo ba bi enso ntongu no efifiri enkasai ne hweremo emfra na ebenuabo ana wie ye ne ose ana wie ya ne say ye di jabetum ayede ahyew what you say enti wo pasa wo hia wo pasa abrabo ye kwari na wo tete na wo sofa na wo bre ma utimu nyamre practicals no ene hia practice nyame asem wo practice a wo hu nyame no nyame ni tumi sa de te enti practice nyame asem na practice nyame asem a wo hu nyame no nyame wo hu nyame tumi enti bomodin se wo ma won sa ye mre wo nyame so no wa twa wo tight pepepe na srompoma emiema srompoma emiema ya close ayobron that is 1 Corinthians 6:19 o da ka se mo wa me part of 1 Corinthians 6 verses number 19 e ba tengo wo se anase munim se buni padua e won kronkron awo mu a munya firi nyankopon na sore dan so atase ento nyankopon nya na sore dan no it is a wo anfa sore dan na anya do no nyame pa me se beden no anya nhyira firi nyankopon che unya what is it? Because 16 answer na mahwe 1 Corinthians 16 me part of verses number 9 me part of was it if we say we bue epono kese tio onyankopon no ho we bue epono kese emu adwuma ye ebeso aba ama me tio onyankopon bue epono kese wa kire de faso na pon ni mie wa bue epono kese na mawo ebeso aba ama beso aba ma beso aba epon kase no abie o wa kire se uye se ya me bue soro ama to ata se etu wa kire kwan ne dada sa wo se wo bue epon kase ebeso aba no ama me na so wona wo sori tia ne doso wo sori tia ya de doso eti na so wanya ho asofo no a wo kwandam tight no wo bie epon na to ama wo mo asori tia ene doso etu so fuka se ntia tatia me so oboa wo boa tuatache ma osofo nduane ni sa bie wakoma mu bata se na moborofo bi wasonda mu onso a wo sama wado ya kran sanso mo so sa wo kranfo bi ani kwa waja na ana wata se na wo ma wo sanso ya mra wo so wo nhira bebre nyame na hira wata se o kira o kwan ya fa so enti na o enti wo se Revelation 3:7 no so ka se bo Revelations chapter 3 verses number 7. Revelation 3:7 say Philadelphia en woma. Na Philadelphia asafo mu bofo no. E kire command say say na okronkron ni onokwafo. Say the okronkron ni onokwafo. De okra David Safwa. Hwe okra David Safwa. Na ohini na obi entum. Hwe abrabo no ahu. Nyankopon ko Jesus ni hu. Yeah. Okuta David Safwa ohini a obi entum. Okase ye a no one can close your blessing. Yes. I'm telling you today, this morning. Yeah. I'm very serious this morning. Yeah. I'm telling you. What I say? Eto nyame bie pono ahu. Obi antimi ntum. Yeah. Was it the okra David Safwa? Okra David Safwa. Na ohini na obi ntum. Ya ntum. Na otum. Otum nso a. Na obi hini. What? Nti hwa no ankroso abrabo. Na srompo ma wan tutum wo so. Yes. The sound blessing no. Say the be ya be free sura sobu so. No ya prom. No ya nyame nsem nhyira. Hwa no nyame ankroso udo, okroso udo wo sura. Obabra sofa. Wa nyame kese abayifo na yo. Azu nyame asotwe na mu odu chi bayifo de. I'm telling you. Nti hwa kwam ye. Na serious say obasum nyame ye. What I say? Nti Isaiah 22:22. Isaiah chapter 22 verses number 22. Me pacho osena me di David fie safo ama to me meti. Oh, eto asesa osum nyame ye kra men kan so di David fie safo ano. O de ato wa wo beti. Wonam nyina wo safo ano wo beti. Na wahini. Ne wahini. Na obi antum. Ohini obi antum. Na watum. Otum nso a. Na obi anhini. Obi anhini. Na meye ne se pewa abode eho eyeden. Oh, also obeyo se pewa. Aboba bi eho den. Na je se abrabo na dint se den you are coming to cover. Yeah. Well, uba cover. No, Yankopon Shan at Yaba. Enti baby a holding crown, obey yourself, so be a baby a holding, who train ye, but me to two. I will boom for what as a cop. Now I any monyam eja amaneja fie. I've obeyed Monyama dra, our ama papa feel. Now what the neja fie any monyam ni na abema no. Afa papa feel, and Monyama benya no. Well, and Monyam benya wabusan wow. Well, what's one who papa feel Monyamba mouth? Na sefo ne emma na nyina. Wasefo ene mana ene umma na nanu nyina.
Every in your was kosi in hine ni na so. Every I was kosi hina so. Na say Nyankopon pa je say wo yam ma no. Oh God. Papa person shira no si kwan. Usu ndwa tight. Hey. Obi akwaji sikadro na yeye. Na Christopher osu. Ni trimo den obi o attach no pra wo kotua onya honkonta o. O se me fa wo yan kwasa. Obanzo na so from Mishia obi na o so accommodate na me team man trade ya ni. Na wo de yankro no de. One TV ameni pa kwa fanta de na wo nshira no so. Wo enti yenya ne ebre, yenya ne ha ye ho. Do nyame atro no pepe enye ye. Enti ya pase push you fa ho. Ti na sam no IS a magnet. Tocha kuma na atwon. What just enti ma ho kwan. Na ya flexible e menyame na asam no push you na mfa nko. Na ma kwakoto nshira e wo nyame ko ba me na me bon. Osina wodi ne fie eni monyam nyina ebema no. Na sefo ne ma na nyina. Efri in your waso ekosi nhine nyina so. Eda no. Asafu ewrade no ebe ho asafu ade no no se. Pewa a wodi bebo abode de ehoye de no ebe ho. Hallelujah. Amen. Nyame no. Enti me ka kira mo ase se fe nyame akwan so. Yes. Enti yan kwa Psalm 1 verse 1. We patch Psalm 1 verse 1. Osi otinini ene obonefo. Ko Esani onipa onante abonefo agina. Enti abonefo agina mu de men kwanante bi da. Na onyina de bonyefo kwan so. Enkonya de bonyefo kwan so. Na ontena fadifo tena bia. Ontena fadifo tena bia. Demom awrade mra eso nani. Ma awrade mra nso ani, ma nyame asem nso ani. Odwene ne mra ho awia ne anajo. Awrade mra ho awia ne anajo. Wote se bia etima subonten ho. Wote se bia etia subonten ho. Ah eso na ba ne bremu. So aba woni bremu. Na na han empo. Aba nso mpo da. De oye nyina so be wie Ade oye nyina be ye. Na abonefo de. Abonefo no. Wonte sa. Omonte sa o. Omonte se entetem from abogu. Enti abonefo nyina temu. Abonefo nyina temu. Na ne bonyefo entena atene ne fasa. Abonefo so ntimi nkotena atene ne fasa onda mu da. Efi se awrade ne matene ne fo kwan. Na abonefo kwan de Ebejira. Last quotation Jeremiah 17:5. Jeremiah chapter 17 verse 5. Was say Ebrade sie ni. Ebrade na eka. Wadomi oni kwa ode ne hutu onipa so. Enti mfa huntu nipa so hwade ya tro na di so. Mfa huntu nipa so. Eno me nka de ode ne hutu nipa so. Na ode honam eye ne basa. Na de nipa honam aye obasa. Na nakoma atwe firi Ebrade ho. Akoma nso twe firi Ebrade ho. Na obeye se dua kweti anya prada da so. Dua kweti esi anwa prada da so. Anwa so nsuo ntomu asase no so na dua si so a. De ya hwedua na haban. Obeye se dua kweti anya prada da so. Na owi hunu sa papa reba. Na hu sa papa bia bo akwa mu da. Na obetena esre so nchechire so. Obetena esre so nchechire so. Ene nchene asase a obiara nte so so. Nche asase, wa nchen wa asase mu asema ko dua bo de meyi. Wa nyame be push wa kwhye ba bia ho ba yira ho ba yehia. Ho ba sofa ho ba tete. Nyame ho adwen ni asofo ho adwen no. Asofo papa nso na me ka ho. Anya oyire ne nkuto. Ene ne keka ho fa also biso bi nyini moto mu nwi mfemra na moto mu nwi so ka nyame asamo wiase ne ko ne sei no ono nso ko yini moto mu nwi di akọ no bi so agje dross no ahye no wiase ne ko ne sei hwe yio kwai na mempo wasana obetena esra so nchechira so wa nya obetena esra so nchechira so ne nchene asase a obiara nte so nemom inhyira ne oni ko a ode ne hoto Ebrade so nemom inhyira ne oni ko a the American utie na do wato Ebrade so na Ebrade ye ne ni da so Ebrade be wani da so obeye se dua a wata no nsuno obeye se dua ya ta no nsuno na ne nhini etenetene ko nsuno no ko nsuno no na se ehuhuro ba a opesi a enye hu na eso ahaha be from eso ahaha be from wa bra be prom na sukom afimu nso no erempo da na enyai abaso na wunya abaso yes Awurade ba mo ayeye asemi no nante amo ho ba enso won munya wate the blood test from God no e osoro no ento so na me favor eno nante ena no pa wo Yesu dim ka amekase amen